nsuo enso egu ensa na enyoma yedi egu nsa no ebi ye kora se wode ensa no ebegu mu na eduru baabi na se ahokyere so ba utumi ede anworomo omuomoa no na de nsa na agum na wode ayi apaye ama oso wahu atumi esan ana se de wohwehwe ewo saa bere mu no onsa atumi aka na edi ebepie mu na omanfo efre ebusan se ye ka tomre no a tomre eye glass ya ene okọ ahemfie ana okọ baabi a yetai egu nsa na nanam abosomfo ho a tomre no eye glass ya yede ehyensa na yede gu nsa efre na nanom abosomfo ye bewie baabi etese ewon hyehye ahodo enan enewo ensagum na enhyehye ahodo nan no ene ye ponimu mienu na ye de amamo na nyame ya na domo a wo kyena ya toa so de amamo ye toa so a se ye gunsa de dikan no edin ahodo bi ena mpempi ye frɛ wo mo se omo begina yachi na omo nyina yachi achigina pa na ensem a ye bebisa de a kyerɛ wo mo no omo adi hu dwuma de amayen de dikan no empempi no se nananom egunsa ana chiame egunsa opagya glass no ene nsa no kosoro na wo kyerɛ kropo twedi amponsa na mmom ose yenom nsa enu ti kropo twedi ampon din a ebepiem eye kropo twedi ampon ene asase ya ponuamoa ene nananom ensamafo abosom ene ehum ene aham eye din a empempi no ye frɛ wo mo se omomra na ensemu a yebeka ewo nsaguom no omo ene betumi adi hu dwuma edi amayen na de tosu mienu ayede ewie ene se yegunsa eye botaye enti ena yegunsa no enunti empempi no amanebo a anade asienti ena ya na ye ka kire krupo twedi ampon ene asase ya ene asase ya mponuamoa ene nananom ensamafo ene abosom ehum ene ahan omo ena mpempi no samane no yede ebowo mo enunti samane no ena se ye bone koturu baabi a na ochiame no ase se ye fremu a na yede yensem ena etu wanimu bi wo ho a wo se ye fremu awie yi a ana ye fremu anopa yi a ana ye fremu anwumre yi a na nye yani ne samo nimum de asienti ena ye fremu se mumra na mumechina ye chi achigina pa enunti Nyankopon ya adomo a mienu na aka no ye de ba bedam na sedi esigu nsa na nkasa no dawukuada ye de aba bedan Sompa Asem Mpe Nipa atiefuo enyina omro samoa ewo ha omro ne mpom te sen ofo Nyankopon adaro yakohomiaba na we beka se we home papa ben yakọ yenyina no sebe eden yan so a memenda ne kwasi ada no sa na beka se homeda yakọ aba nyame ahọhọ de yakọ aba eti yenyini boni aye nyeni panya ne nyane sa bi mo kwai o mama nti yabade ya ne de aseda ma Nyankopon abrewatia ofo so be ma wawo aye de yakọ aba enadwo wahwe yen so wa maboni bi anto ye nte ya sedan kuto na yade ma twedi ampon ba sayi adom no woni nsenya ni panyina na enya ne sei enti yada so te ase ne ye tiefo nyina ye home enframa pet sei ya na ase ne yade ma awurade Nyankopon twedi ampon ba sayi adom ne dina ye ka cha do for Sompa 93.1 ye bi atomo obetimi ahwe live e wo Facebook Sompa TV Ghana anase Sompa 93.1 ana YouTube Sompa TV na ye nyina ye hye dwumadie na se ewo kwan paso na ye ntimi fa nkogu ewo awie ye penti ofo so ye da nyame ase ye ba bebo adwuma na nanso ye wonsem ebi eka kire adasa okay kanta kraka yes sir empom Nyankopon adaro maka akra na ye enadwo Nyankopon adom na ye edwuada na yaba na yaba ne yaba okay yaba na yaba droba no anya trase na de waba no anya trase dia se de yemre no asia ye no nti no
ene ye bibia kama ahohare so kakra eno nti ye besere se koba ne sa na modi ache o sa kwa ne nso so no ye dwumadie no ye bedi ama moni agye kama se de dabia ye no ye ko computer so adwadie emra. Okay, the oba no anya trase. The oba no anya trase. Se computer na so na ye mredi a ye ko computer so adwadie emra. Wow, what a quality sound. Unyumimwe de papa. Na studio be na mau sound papa say. Eye Sompa recording studio. Sompa recording studio. Omo de abefo mfidi papa ba. Omo de bo adwuma. Wo de tie. De na maja mumbo mi dimbo ni sada. Nyeme bia enya mo fe. What a wow. Enyum type ben now ye. Eye reggae, gospel, high life, hip hop. Any bibi bia e for music production. Omo ye demo, master demo, any masters. E ba ne jingles ne voice over and so a. Omo kwadare mu pa. Na wa ye onyum na wie no. Omo production team a. Omo twa high quality music video. Omo dwuma so de. Omo fa niagro. Se sia no ma yati omo nsa free ho. Hwehwe Sompa recording studio. Wo Kumase, Swame. Wo Sompa FM abro sign mu ha. Fre 0260 994 387 0260 994 387. Ago, why na wo ho? Eno, boachiwa na abedru no. Me doba. Say the 2M Express ama wo na enti a ofie. 2M Express ama kwentu aya kono. Omo di omumre so. Omo ka ne so de. Emo no chiao. Hwese me ba na me funadum. Na so menya baby charge ne wo ka ne mu. Ampao, 2M Express. Omo are qualified and competent drivers. Omo ye adwuma na che. Na sane a wo kasa nipa ho kra no. E ma onya hotoso wo omo adwuma yem. Na ansa na omo de ka besi kwan so no. Na omo hunu se chimatobia ni ho. 2M Express. Omo ye adwuma kwa Accra, Takrade, Kumase, Sunyane, Cape Coast, any baby bebre. Nyumakuo, schools, and I'm sorry amoko excursion. Omo bus papa, omo de manhan. Monso amoko to. Parcel bi na ode money. Make am for 2M Express amo bibia. Fre 0280 002 020. Yenia ya sasini eye abodende emayen aduse me nonso yeye bi etoaso eno nti na Sompa kofa bai edi dwumadie a ya todin meman nti ede ebrem e Sompa 93.1 FM tie meman nti dwumadie no ebaso memene da biara ebre no eye anwumre no nsia mpamu ekosi se nonkron ebebo hia na kwabena kese ede na bedwafo a enimode ban ampanifo akanifo ahemfo asofo ene atiefo enyina eduru ho a onso eka bi aban impuntu nyuma ekoso wo mpatam ho etesen wani edi akire no wani je ho school sam ka kobadie ene eho ahyentuade adwadie nsuo akane asem ajanan bia adwadi bia etesen bambo sam ewo man mu akwam kafo ene pia etetesa se oman yi bekoso ye a ne gina me no mienu eso eno ntitie meman nti na ye oman bapa. Wayo? Hello, dog. Oh, Wayo, where did I watch it? Dog, when one got to I can say maybe I And Wayo si party. Yeah, movie wa ho. Nti omo kanya me so munyai de Wayo si chire no. Go movie wa ha. dog challenge na course na. The posse omo because omo be rap to you no who say omo nkase. Hey. What's it? Wow, Muna, obey an answer. Why? 3.1. Fana mommy. Dog. Hello, madam. Dog. Yes, madam. Right. Almost all mommy fans, but you know, they marking scream no crowd. And no, dear, and come home. Now, what's it about 5G and young Ama and also obey a rap? If I told me. Oh, is there so you have to know, and also I can't rap. Information. Any yet you. Sompa 93.1. 5G. Is it also be rap? Nancy answer no. Obeto you maname boy. Any my a cappella name.
Midonaribo, Osaberime, Midonaribo, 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 Osaberime, Sompa 93.1. Oriba. Na the auto no kra no de na ha me te say osa no ribe no de wa chire no me ba cho adaru mo ko Pentecost na say assemblies okay Sompa 93.1. na eno no yemfa enti yepe wa wo de in fact me fere wa yosi panye sanka enwom no kamen kasa kwara ma fa foforo bet nze wa yosi ntimi ye na yeresa enti ze no yepe wa wo nwom anase wo de yepe wa wo rap mpa chow misrew wo ye oba ntimi ma hip hop low yikura low bpm na fe wo de ayama badaroma eti ye rap mame yo mizo yeah mizo yeah Sompa 93.1. me ba cho ye wie yo ti sire ndie enye full stop wadaroma yeah, rap my uncle. Last one. Sompa 93.1. Yo, mizo, yeah, sugar free, mizo, yeah, sugar free, pineapple, apple, banana, good to be a room, sugar free, Ubenya huwante, ubenya energy, sugar free, uwa daisi, tutakuti minindi, javimedia, sugar free, utuninindi, Kamizo drink, naono Sompa 93.1. Etiye for wayosi yire ne yete nka in fact, wayosi yire ntino, yentimi nka say, ye man, na nya sa pa dia, cause go betu esika. Auntie, what am I nunsi eh? And you say no, oh, the another ma ukuna babe fa, and I say, when you was him to our babe for what day. If I saw Umizo wa Hawaii, yeah, that's a pass, was also why your mama, friend say, Mizo. Wapem o sese de wapem sese adwuma na si wo hye kan uni sika o se ye dia samatiam sa na watwi ma fon mel na sompa nkomo be frɛ o se me se amatere wa hode me ko a me tu afiri kromu ase yo ye be tawo no ma enemafo akaka bensem po atwa gaigai ne nyisem we wo bedru sompa nkomo abadwafo ani ma ne ntakra fo se tansesere wa ba nsu ato abo no na wo ati owurai se wode ne sika ene who you know to me o watu ne ho no se se wofuru kwa mepo yo afen wo be furu Kilimanjaro Santeman Ghana man Sompa FM puso ne ho de sompa nkomo aba efiti down kokosi no miensa ama kuroma yedin adentira ohini ni adazoa sofo maami prema ni Santeman gina to amani din foforo ona tie dwamuntra ene woni na pamfo atentre ne ahye wo masebe na wo mo atena sie akukuduro ne nokore nko a wan na obi sisi no ne oba na bema bi atwi na die ne aye han ne dan ana wa han dan fie wura sisi no abusua pani bi twa fufu afiri wati kwa behye wanum he asem biare ha wo fabra Sompa FM na fa beda sompa nkomo na ye ni wasema adwua da kwasi fie da biara sa wo how bi afre 0244809641 0244809641 Sompa FM sompa nkomo na ne asantemani Ghana metie ya nom donko abo sompa nkomo so ekuroma ye din
Okay. Asem Mpe Nipa Jumatie na Sabre waso aguso awuti Sompa 93.1 na wo hweye efri Sompa TV ne so no de wo ba no anya atenase panipa akwaba empom te say na me adom me hoye kasaden wo bema bacho nyame adom me hoye udin bacho midin de kwaku kwati firi hin na bae bacho me firi de krum na apiedu na metie apiedu bacha noke wakosem ne senya wodi abeda Asem Mpe Nipa seyemwa me bacha me damase se mama me sa akwanyan bacho me ye Tyler na madam fu bi ne nya adwuma we nya adwuma we frɛ no yonko na we afrɛ no ti onya bia ofrɛ me ye koye ti ye adwuma no brother na wo hwɛ fie ni so no na ode tu yanim sɛ opi obi amena betena fie na ma amene sɛ ompi obi na ometena ona omode niema ne ntabo ne ye beku a na manfo awia ti ompi obi ma ne metena ti madam fo ne me dwene ho sɛ ne me ha dan de me betena matiska ha dan de me betena na sɛ ma amene ba na sɛ wɔ se store na wɔ hɔ no obɛyɛ na me wife so atena no na ne me so me kɔ adwuma me wife wo fie ti obi ba wa bibi boni bi ba wa oba beto sɛ obi wo fie ti ma me so me gitum ekɔ bla ne hɔ sese ni madam fo na ka kyerɛ me ti no kole madam fo ne friend say ba cha friend elek okay ba cha ti san wa ka kyerɛ na bla no so hwɛ dan no so di tu ka sɛ o no kole na woman ne sɛ wo mpu obi na o ma hwɛ fie hɔ ma no ti me de o sie yo esisa me niema na me yere ekɔtena fie hɔ ekɔ ene fie no yewie yɛtwe light kura homa na de fu obi fie ne nya de wan bob hɔ ti de niema begu hɔ se ya ɛna ne na kura mpo me nyere me nabi yisa me hɔ me ne nam hɔ a ma hu sɛ bia no mienu no donko asana bia makodam kete so nti wo mo atete hɔ bla ne ba ha wɔ so me se yenya yankin akuma ntu ye ho ba de bo na wo hye no se store no obi bia ma me wife no obeya ma no na msi you dida ko yo ha na wo si eda sei ma me ne ye de eba nti no me mesu no mu na ba bia o te no tek no ba bia ma me ne wo no yenko pa ho nko horo ho ne ma ti me ko yenko to me ma mi nu bi wo kan ho me ye horo ti me me da na me be kwa asore kra me me da ye ko ho fiada na ko pepa ho ti me me da na me kwa asore no se o min so ni mu ne yenya da yensiesie ma me ne ho nyina na me wife me ye aduane mama ti de so yo ka kire me wife me ye be ye aduane ti yo ho anwumla na ma me ne bae to bae so na ni je ofiri kwana no wa hu ya na o family bi sei na mepe o mo wo yere wo ba anu na mepe ti ma wo de ne yere ne nsakura bo me wife akoma se on kana akoma nto ne yem se store no kura na onya emie na animu ya obema ni sika ye dai adidwa na kuma atoni na msiu ti maame no bla ne ka jere se ediba na otwene fie ode awie bi adwuma wo bia na waba ti na otwene duye na maame no nyede nyama ti maame ne ba hɔ na kuma ɛwɔ soro se dodi esi fie no daada no ti o mu na wie na se ma ka jere se ma ji se oba wa ma de fie ndi ode woni tu se ho ne ma nyina be wie peye de a one wo be kwa asan abansa would ye wie ho ni bibia ni wurum nyina betena ona payment ni ehye ne de echire no na wo ho na ye hye ka mo de osie yo ma me kura kan me mpe kia betwe eniema no ne niema efi tek ho aba ma me pe ka ni bi pe ka ma woni ni dia no ti ka ne kia na e ko be numa sensia eno de me ya ne do ba ni na twe niema firi abrosan so saa ebe gu ka ni twen niema ni nyina ti ya twen niema nyina be gu ode woni ye tene kama eso ye ne wo tene kama ti da ko ya ho ha na ehun se me wife ko pepa ho a o si wonyai e ho nyi fi ti me wife na o complain a chan sa de na ma me ne ya salam so enipa bi e da bi wo ha na nim beti da bi wo ha na nim ti no o de ede tu ye ti e wo adako na ehun se nkrofo bi na ma me fo mi nu aba ho ti da bi aso me wife na prefi ho ti wo pla de be chiama ma me no ma me na kono abaya wo ko fa playe
me wife apra no kofa apra ye plan na chi nyina ti me ko adwuma na wife frem na ne bu afu nso onya ntobo ase se na be plan chi no se yan ge no asante ameme de o be plan obi achi ya enye se odi kwan ase obi apra na wo plan so one plan ya e so kan chi na se maame one play nti bi ya na star ma apra ye ntim fo ti me wife kan chi de me na me de to bla no a enam no so me ye de kotine fie ho no me kan chi de no se one maame ne nkasa se bi kwan bi so ya fom no a no oni ya metena se ne yenka ne yempa na chaw se tra na opesa if you also so one person bi ya ni fie ni ya hweso amena benti no o probi fufura ne na betena ho a onye de on kan kire ni yehu ni ya be no on pe ba bi ni enye de on pe sika bi mani eso yenko ha adan ne enye itani ya tidem na bra ne pressure me sa se manfo o mu wia ne ma mu wia na mbae ti sa dia on kan kire maame no se ndi se minim se brother ne kan kire maame no so an kan kire no nti dako brother ne ba ho se woni maame no wo sika sembika nti woni ne de ebeka woni ne kana me de me ko adwuma bi wa be 10 ansa na me firi adwuma maba ti me wife se wo hyede mo ka kire san abaya na wo hyede mo wono konkonsa no ono kra na me dwa me pese me hu ni fia akra pese wo be pre fia akra me hu ni si ana me bu afu maame no ne kansa maame no ne kansa de no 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 de won kan ahwede wo be yeye no ye ne ana be sesa ye ne ma adwane oni bibia wo de be ma ye ona di ni fie mo atena ho di fie sai be bosome nwotwe ko bosome nkono okay e pa chan enti no wo kansa no na me kan me wife ba na wife bo no na me se wo ma asem de mo twe ensem kum yi mu dudo timi de me kan kire bla no me busa bla nti na me musa na ada ti me wife so no de pressure nti da kono me fre bla no busa se ni se na wife wa kan kire me se ma me se wono ye ne ani bitu ene kure na brother ne se o ene kure wo kan se wo ye ne a akwan kura ye ne a ye be kono ye ne ani be ko ni bibia wo di gya ye kwan ti ye ne ani be ko nti me de ma kan na me su yo mate ti brother ne de onya kan wo se no me ka se me de ye be sese ne ma ko na brother se nya nto bo ase na maame na nkan si anim emu sese no on pe ba bi ma ye ne en kotena na me su yo mate ti na no Friday yo ha 3.1 eno ma do be ni bi a taxi do be ni bi obefa no e bo boy ya pu se ma su hia ye ti ye ko ye ni ejina ho na di do be ni kwa na ka se entena tente do be ni na ka se entena tente dia ki ejante ntino wona ko abusi asem no ti ye tena ase no no te mo be tena fi ha ne nhihye be na shalifu no ne mo ye ansa na mo be tena fi ha no se ma ko ka kire se ye metena ha na amane a obon se store na ewo ani mu ho no obeye na me wife atenam na se me ko adwuma me wife so ahwe akiri na se sika sem bi ye na se bi amount bi kura na de se kakra na ono no be fa wo so be fa na mehu se edwadie ni koso ti sa na etutu no ti yo wate ono no de shalifu edin na shalifu no ka kire no no obae no nya sa adin no ti ada na obae no aduane am wife no edin be na sharif ka kire no anya sa adin no o ti obo edin bi kire no na che se nya wo mum na ka so betena fie sa ti according to shalifu no se ma edin na obo kire no no o mu no se o mu nya o mu to pan no o mu nya kwan nya de e metena ho e kwan na wa ti no pe obi fufuro o ma me so o de to anim ma ka o mpe obi wa ne metena 3.1 ama oba o krampo no ba ya na ma me no ba ya na kan jense mu wase de bia mu fa nya shalif na shalif adi mu adanse se fie a mu betena ho no ene ma akoso de ma ya ade papa o se esi fie o kama ti sa obi bi mu de mamu a nya me mmom na ye de mo damase shalif no ana mo nana se na o ko tena fie on hyehyeye no sharif o ka cho se we store no free mu a o ka se bosome so a maame no betua mo ka na me bo acho de bi me ka ze o kan sa asemu ya bentin be twa me de beto no se o kan na me twa ntro na store no de wo so be bia ma yira tena no no ma che so mfa so me bo acho no okay me bo acho ntino o ba sa no a o se shalifu ni ba ho kan sa kire na su ebusa kire nti me ayi no Friday no ye wo ho na o ma taxi do ba no be fle ti chehye na oni ebusa store ni ho ni ya mani na ka kire no so se ni e oni odi ni fie ti o sheye Monday about 12 o'clock kwa yense say ne si hanse say ne ma no be change de be feel adwuma be ba no
wa change door na ase ye hyedem ho ana wa be lo kopono na me yakem o me yemfa ye ne ma bi eno ano ne muhia ye Friday eno mamo abisi ne dwoi 12 o'clock se muntu me ba chan oh tino so ka asa no so no ni ese wutu obi afa de after 4 days pe o si mintu ntino me ka kire nse ba Sharif ne ma me ba ho ntino me sere no me ka kire Sharif no ne na ba na enhihie obi e obi ase ye betu na to mbesum ye ne aye o ka kire se woni de ombe jam kwan a nsum de ize ombe je kwan na o ka kire se wan de oni bibia wodi jaye Sharif no na ye obi bia ye nko no no abo Sharif amane Sharif so ma bona amane o ka kire me se me nko report ma me no dimi so me wo madam o man bia me ye na dwo ye police ni na me ka kire se ni se na abanti o se ma report na se when the meeting report visa ma me nye de eme yi mi ni emangu ya na se onye mi bi na ma report no ti me ne bla no empe obi enko kan na se de ode be ma se bi a ye nko ha dan no ne de ko ti enya ni sa me ka kire Sharif no so a se radio super de obeba de yanko police station ko report wa me amechi ma me no dia radio si dia Oma na me se o ane dia adenti na bla ne yanko kan so ase efie ho de wunsi wo bi na se no me na wo sun mi se me nye de me nko kan me nko ama asem dia ne me so mi kama afo bi a me so mi tie ha enti na yesem ye de me de ba ha na mo so no muka bi ma me. Okay. Ti Sharif de sanyi ono kura kefi okwa ankotena ho. Me ba jo de bi. Ene ba se fie wura se o gene dan no so no. Sharif ayi mu ama. Me ba chan. What say police Mvanko police station Mvanko dia oma. Sompa 93.1. Wow. Na maame ne yese ene adwo no munyimu nyoma no. Wa ama musika bi asem Mvanko ha dan. Mpa jo de bi. Tina anopai na me kogidi. Di ni ye program bi wo e wo santase ana me ba ko enim ne me wife e ko ti me ka jam wife so onu no ko fie ko hwa akwala no ofie na me de me mla ha ti wife duru ha o ti ma me mbe yi uni ma na se obede na me wife uzan ma eni ma ben ti twen ma me kunumla wo se da bidda se mo a mo gina we nipa bi a mo gina oni wuku e gina we mo de me ko wuladi so me na me di me fie ntimi ma wumura ho enti be man nei se si anwumiri a me ne wo kasai ma me no abrambra mo prono no e bo chan wo si wo me ye ngula e ho ti me ba no kura panyi o ma mu wura da ne mu nkoda e bo chan si me wife wura ho a o be pe ade atum ama me wife akadem ho ti za me ba panyi ni kwa me hu se ada se ma me na ma ne kwa me na wura fie wa na si wura ho o ku school ti ada si wo wule fie wana si umura ho enti o yire de wa mana nwura ho be to ahye so kura na opie ti se si aye kasai no moko hokro ma mu nwura ho me bo acho de bi o si fie no ofan bo acho wo apiedu bo acho du wa numba junction ma me no de sei amen de ama magnet magnet ayo oh Omna Samuel. Oforisuo. Enche ya tifo ni ahwefo mo hwe. Sompa 93.1. Yenwa be ma asem ne na yiri asem no. Ahomtena. Akwa be sepa ni be siku ni haban. Nsem we bi ta sisi wo hanom. Na ya na ne kan ye sonko. Wanhwe ya de ote ya nti de ote enso ho kwa kutete ho kakra na maame no producer ne bonkomo na ya tete ho nti na me ko deep me de nam anchancha ya pene number no yenyi na ka me ya busa se na e ba sa na obeka ne bia but bia producer ya ho me wura ho kakra Oforisuo Asem we no ana ode na de eye sad o mpa se le baba no Hello, Sharif. Yeah. Pom to say. Boko. Wo ye pa. Anya me do ho. Uni ma brantie bi a ye frɛ no.
Kwaku. Me patrona sasa. Oforisuo Aboagye Sompa FM Sompa TV. Unim sa Kwaku no. Minimum. Mbre bi wose okope dai ema no kotenam ema wokododo ho prapra ho. Emunsem etesei wose na adi animu na emunsem ankasa etesei wadaroma. Me patrona so wani. Oforisuo Sompa TV. Minimum Oforisuo Sompa TV. Kwaku si wudi nanim ema okotena boga bi fie. Na sese boga no epese wo yi ne nwoma tugu obebo wa mane a wo se unim ho asem bia aka na wonfa nko police station etisa sana me ka chere no so me no na maame no eye se wo efiada enadwo wo nyine nwoma no di asem na aka chere maame no maame no me tene kan chere na masa so mo frame mi se mo de metu so Kwaku wadanfo no menye so betimi aboa Omna Samuel wojo Sharif na ene ne kasa de ko ba be kan se mo frame na mo frame amo mama ne ansa nti o Sharif no nya boni bia o e kwan bi so no nya boni bia Branty bae no 7 pedriasa o meka Sharif se Sharif wae ne bone tieni pa na de ane wom ne se o mo a teka kyerefo no asem we aba no monti asem we pa teka kyerefo sei nipa so meso do akonya radio so ma menka se mi kya tiefo mo tie se utimi photographic kenkan wo bi papa ne wo bi maame ho asem na eya osere na o kam Kwaku yeti maame ne voice Sompa 93.1 Sompa TV station. What Abrantie bi wa me office a ye fe no Kwaku. Ote mfie ho no no. Na wodi asem bi abedan se enam Shalifu so ena obetena fie ho no ne ade na oba ye so betre mas ye no wahu se o fie ho no mo a wote ho no mo a na so le ko pe wo se wo si wontum fie ho na oje wo dan ne ade na time a wo de ma no so nye time a 7 pedua so betimi etu afifie ho no mo sa eni ade na wo de asem abedan wada roma asem se ne sitie Yo, me dase, me pacho. Me wo amanone. Na o Sharif no ono no si da na actually obi na esi. But na nipa kro no me frɛ no mfa ne ma ne wontumi nya nkonta ne ma ne masa. Timka Sharif sɛ ya no abɛhwɛ. Nti woba bɛhwɛ na nipa kro nso osi no ha. Nti ekyire no nipa kro no wo ye nyamo kakra kyerɛ me. Na oye me metna kasa me ba ako ekunu enua ketewa nti me antimi anya ne hwe ena me kata chef se hwe na yensi dan na yenwie na yesi aboso ena obehwe enti o me kasa on fa video mra odi be ba na akola bi wo mu bisa no a oso edmaye for sense enti mi wo no ka chem se wenye obi a obetna ifie ho eye ye frɛ no wa mo ne yire ne ye frɛ ne radwa nam so okay na nukuru ye de adwuma mu hwe no so be ma no topa no nya sabi omu ye northness nam so that's fine ti so no na ade ne betna ho dia nye ne pe ndi ma de ho asem bie mu a ti me ba ye no mbetu se owura ide ne yire ne mamienu at main house nam se Sharif and I am a titi me boyemu esi me na mu da e na akofo obi enne ye wa mu da ba akokra mpo mu da mienu nti hwe na wo mu enko nti me ka sa no na Sharif se
obehwe no we good now it's not about being good me mpe wo mu obi fi ha nti mo mu nko me minim time odo metna ha na minim arrangement no wo mu ye no so ache obeka chu obeka wanka na kasa dinye mu sheriff ayi mi wo fi ha ko bi a medie no makaka che sheriff kwaku na ai me so be kan ya kra no maka che sheriff from ameno na sheriff no pese wo threat wo hunahuna me obanye no ma yes kama no obanye afena ntimi na mkache ni plane me was no sheriff akache on the 21st of December only me nantibu onye bibia amambi na msi yo mate me so dem bi fra botia me de bre anim na me yaman na akase medal asiama makache se nyabotem me kwa meda wase se menya biam kodrupe meda wase enti ewo wa dukwa no pa no nso mi dware kwa na sheriff yi obokun me ba ya no ma ye sika na man chafe na me hu meke enti no me ba fia ha me so kania na o ma sheriff fra ma me no ye den asoso nkania so me anam tua ma ade ka yi enkomo na medi me ne akola bi timenche watna mchen for 12 years ebupo na ade abachi na sheriff ate na afede hunu de menye enti menua ba ko ba ha na meni brand mo no to asasi ma yenya dan isi so ana ohene ka so beje so no di anim ko ka che ohene se menam to asasi ne it's a long story enti oba me nyane ntem de oniro ka safen me nyane ana friend saying me ba bonten me ante hwe me hunu hwe de me hunu yanse kwaku ni ire afre ni kuru se me si me nyane mprendi nachi na mete ye ma fa anya asem na mkacha me bisa me nyane se na ma na ye de no obi apra no show man si nachi na wonane wo perform da nti na futuro kakra wo ana me anua na mprapra me pra nso no ana akra ne chia no ho to ho no dai na msiyu god me dem nim se enya ase enti me hwe se me ametimi fie na me ntimi ni nkomo na me ntimi nya kokwo na me ntimi nya bibia nkofo we wo mu beteta me pra machi etie me nkomo asabi ma mpani mu ni di no ma relate to obi a won wo hwe ba enye dan nya ne dia enti me hwe si ni di nam se no mi so kasa ni nya mu kwaku ye Tyler adwumo ye no mi twa ni nyina aka ne bai wo so mu kura mi twa ne ka ne yi so me mu a mi twa wo mu ka Charles adwumo ye ni ebi wanwie ebi so nye ne ka wo so mi ensani onfi me enti efiada nam ka tro mu se na me try set meeting no matter but I don't think he said meeting no matter because nipa no do metna an ose wakobo medua dua oko bani wakotogo akobo medua mi so dua bobo medua de mitimi ne hu nipa anya den entna let's say mame wadaro mamitie wo kase mu a let's say edu ba bia funtu wo na ebe sai batatwene Shalifu no ho na esa kwaku ana na be no Shalifu ho ahi kwaku ya konkonsan no na me metna fia na maka te Shalifu say onyi wo mu fifia ha anya Shalifu ho ahi but ana wo kasa no so ne ye ba time no me say okay me hwe me be bibia me hunu bia me mpe se me ma me penu mi timi fie na me nkomo a medie ube fa nkomo no edi akọ na chese Shalif kwaku no adane konkonsa ni wo fie ho on ai on ni yiri ni wa one na yire na dane informant informant Shalif no information yes sir exactly enu nti na wutu na fifie ho no no anya nti I just don't want them here because from the word go the catch Shalif say me here wo but na ka me hwe say okay me nya abotre but abotre na me nya no emwa me sa me timi fie emre be na dia ma kwaku ne na yire nso mu tu fifie ho
Up to 12 o'clock. O catch you da be na eson ne. We catch you on Friday. Because for a long time I've told Sheriff to say, "Me bedroom we no anam catch and say me mpe wo mu fie ho." So catch you wo mu a me nim. Wa catch you wo mu a me nim. Tuma utu omo no, obemo mo sika mo de akọ dan ya na. Se nyam nam do metna fia. Okay. Mati na sa ifiada na catch no na ene no usi wontu no de emran enkyere sa wo. Wo say so money. Onye renter. Yes, bet. Onye renter. On talk ania on to ensue. On to ntria daka. And it's my property. Sheriff no and what ne betna ha. Minim ne maame, minim ko ofre, minim wo mudin. Mate na ne no ya ne wo kwan. Eye amamre am etia amamre. So we be bra. Now we pray na me na me catch here me no. To be honest with you. Me just say. Oba ye ya woni na betra abosome miensen. Anye bia no hu se o hono. According to Kasem no sen ka woda su ban pa bia di kura na e bia na nka betunu kwan kenye sisi nyesa. Yeah. Adenti na wo ma ne mre kaka no mfa boabo. Me timi fa me danja no. Ifa to what you say. Me ko ntimi timi fa me danja kwakuno. Mache ye wo ka no. Me ha wo say emela esese wo de man no de pedan ni bie no. Eno ne swa. Enti no Say woman time kakra na wo fa boa no to fifie o. Sompa 93.1. Hello. Yes. But 2% me dey. Me say woman mre kakra. 2% me dey. Esese woman mre how long? How long? At least Bible so me bi kra na obetimi de apedan ni bi. Na me ni ha. What are you talking about? Me ni ha. Me nja me fie ni ma wo mu. For a month. What are you talking about? Be realistic. What are you talking about? I can't do that. Litini yesa. But me won say litini yesa. Emre no so so a wo de ama no nyemra se bi previous a obetimi e de free ho no sa time you. Oh well, that and then me problem whether he can or cannot. And then it is out of the question right now. Me nja me fie emfa makwaku ne ne ma. Minim wo mu baby a. Minim ni din. Ade be me friend kwam so kwaku ni was me ni kwaku me de kwati. Let's just work out. But thank God, no of the speaker. Or the speaker Nipa kro no a. Na me ne ti wo no. O say na nya wa wo to task no was han. Me ni kwaku me de kwati. I don't know anything about them. Now watchina me ba ni ebubu me prani na me nyoma asabi. I bring me fifreni me de gu ayi. He na me ko wo mu. All right, me that's put yourself in my shoes. What would you do? Or what would you have done better? And Kamaya say humanitarian grounds kwa no. 7 previous and from so be cry na aba any pentina any power hono. Entinka we shall ushu no more 7 previous and Kamehu abranti mobo ama time kakra because ni pentina ni patias mami. Fa ho. Ni fa so ntina ni pe wuo. Okay. What you say? Me ti we dress o cherry or so akobo me bia oto. Sompa 93.1. Ohian nam wo nwuno. Ohian na makani ya aboa. Na mrantie hene ka asembe. O se obi ka se hia wa wo tu ato no. Omna samo. Mengo. Omno ko. So de break me bi. Ko na me kura me ho afo. On say Nyankopon mo na burochire yi obi anko bi nkɔhwe ho. Na bera yi. Asem ne bede ne bera. Iwia separi. Ofo bema. Asem woni ki wo bi kan. Na ya maame no onya botre. 7 preduasa. Abroche okotena ye no. Enoma bi a onya no wode beye japade wo ha no. Enoa mu no afa se wo ba behwe na japade wo fi. Na said the producer ka se nipa nti na nipa ho nampa. Maame nso achenyi se nipa nso nti na nipa wu.
wa change ni saa eduru me bi na ohwe no ma bi se ya na ahomte kakra opani ya ote kwaku yi na sama omo ba ya me ofo e me ne kasa no ade a me Philippine kakra wo me se omo ba ade we ya nto omo ba na ofie na okosku that's at now omo te akra omo ni mo ba no because omo ankasa omo de akra ne ko ofie no mu wura fie no ya dai ya pam wo mo eti akra ne kra no yenim asad now nsuo ya etoi ana etoye se akra ne ko fie maami be ma ne kwan ma akra na ko fie ana so ma ne kwan e ma ne kwan eno ya ade a eye number 1 de to sutu na meka manugusu ameka wo mu tie ye no tie kokafo no hwe abroche ni asem ba ha no mo a ya na ne nkrofo na wo ho no nkoso me koka gibie di no wo mu doso abroche dem se bekum nipa wo Ghana na ababo nipa so sa nkrofo ye from adwota sa asem wo ye kan abrantie yi ma menka asem bi se otimi koto graphic kokinkan eka obi papa ho asem muti adwuma ni ayeye ni ye pa se wo tie news obi asem aba wo de wakofa radio wo tie but wo de ba de a wo say radio station a wo de meko no boy ma menka asem chow ye wa afo nipa nyina se adwuma di aye die ma kase me se nipa wo dress na se obi ankanfo akanfo ye adwuma di aye die abo nipa bebre me de me hu no na ye maami me gidi ye se ye besere ye maami no masabe o makota brochacha no se wo hwa ye maami kasa wo ka na me so kane a ebesi de na wo afie wa so kane a na abranti akoka se afie so kane a asem we me dwene ho amenti ase wo afie wo ne wasie nkane anyina wo si sika ade ne ba ya wo so light abranti yi ekoka na de bia meka wo fere pese otu a wo di pan cross wo ye nwura ufrewa opese otu a wo di pan no cross wo ye nwura nto betu ene wo de na de so de benkum na fa ye gitum ma me afie ne wo de a abranti e friend sheriff yi me hu boni bi a wa ye because at do time a em so no hwe ye ma me nsam kana ono so awapem nya de obetim ne ma me na to aso wa dwuma yesem because tim say problem asi won ne ntem ena abranti sheriff yi so na de kwaku ne yire betina fie o eti sabe preduasa aye bibi se sabe obi akwadi ne bone na bia ko sai funtum wo esai batashene ebi ni eti abrantie wati wona ne yire ade bi obe ni fie obi efe kura na maami ohun na mpese mi busa abrantie asem kaka wadaroma okay wo kan asem bi wo wasem a o se maami de normal begu fie wa na se normal big begu fie wa ebi abaye no miensa ran ansa na eden wakwa akoda maami no fa ne bibi da me ba jo de okay offer na wo kan asem bi se maami ne normal eba se bu kura na wo de kia kofa e de bra maami no wo fa ne bibi ada me bo me ba jo de okay sebe mpanifo san ke chirikoko eni ne ma ofosuo maame no tua no pese sebe wone sheriff ne case no tua no pese otu abranti na kwa bi so no efie ne dia maame e wutie ne ampa mo obi anyina ba bi nkase ne de wode maame akwadia radio so abibifo ye pesa asam no obi mia obi ne woku na yenya ne wonku no abrabroche na kura won right o tio abroche mo amukoye na mo bekan yo sa akura kete kura no on the right akwa bi so ampa edan ne ya wodan abrantie ye ne ntimi nkan je so won won yere pata kwa bi so no esese ye hu nipa ne ye koka se nipa ntine po wo de wadan ne se nipa ntine nipa hu ma men ka sam chow se wo kwa broche na kuta no ma wo report a ye ne hiafo ma ya ne so mu e ma ye de no ma ye de ko check in no ese nipa hwasa de no ye ne hiafo mai a ye tie ye hu na mani ye nipa ntine nipa wu no se bi ye ne anso ne so mu bag mu ade mu ko baba bi na se bi edan na si wo no ba nipa hiafo ma na eye ni yo masa ma men ka sam chow se osuma sika wonko sika da wonchen na wo suma ne se mpacho me yale koto adrobrema sika ne wonko enu ti nipa hu hia che bibia wo wiase eti sa se mo nipa fantu na adwim se wo sika se den na sika gunchen na wo yale a wo suma ne se koto adrobrema wonko because on take asa eti ya ne hia fo ma ne yetwa mo a mo ba suma yen e wo kwa bi so asam na rawo ya basre ke wo bi ka bebre nanso for the sake of anase ye be kan say ye nwa be men ne yire ne baye a wagya ne wa asamre ohun ne sebe ne bucket we de na bai enti o ka asem a ne ye hu ekwa ne kwa no enka ye onsam bebreka
nanso ye bɛsrɛ Oforisuo yɛntimi ntena ntoto asɛm no mu koti because sabe otimfo timi wa owura ka wa fo wabati enti de akɔ nyina na akɔ ohia asɛm nanso ye bɛsrɛ maame no ampa sɛ wo ma brand ye sika kura sɛ wo compensate ni kura me kura de ka hu hia ewia sɛ de wo nam no kasa na oda ye bɛsrɛ sabe kwadwofosu ani kurom asikafo bi enim wo mo lumba bɔnwum bi wo se ebre obo no nwom no adwum ne dadam mfie miensa ente sa wo ba bia nanso nam sika sɛm nti ɛso na ye saa ye nwia na obo saa nwom no waye odefo ɛwɔ man mu saa ne ye won krofo bi ebetima bobɔ mudin nanka wo mo nka ho ne ye mu wo mo se no man odefo iti ye bɛsrɛ wonwa no makra mpanifo sɛ ya ɛdan ye nto nabo iti ye bɛsrɛ maame na daroma wo keka bera ɛyɛ sɛ wo ka bera nemmum pacho ahaya ne ye nyina ɛwo yen na bera no munsusu mien koka bera so ɛyɛ obi ka saa ye mra ne ye de wa burukyire ho no sɛ no ne ye de bɛba ha so ɛbɛyɛ den pa wo ye bɛsrɛ maame no ye pa ne kyɛw me abranti meka kyɛw mo sɛ saa compensation sɛ me sika nko ha da no sɛbe agrei ye yi mu saka menyo baako iti ye bɛsrɛ maame nsa dia me de me srɛ no maame ye wo se wo kɔ ɛyɛ dan a wo se wo ne akora bi atena mfie bɛ 12 years akora ne tifie ho anase wo sɛbe obi a wo pɛ sɛ wo bɛtena fie ho mate sɛ se maame ne se na koma ne wo ma koma ne nhia wo fie ho iti ngondo wo pɛsie mu ni ne watena fie ho maame yi wadaroma wo betimi de fie na gya wo bi ne mu wa mo mmrɛ sɛ saa nipa me di fie na gya wo ye caretaker eti saa nipa sumasi me man say nanso mpanifo bi abeka eti mama ne 2 months and 1 month e wo me say won tuare nanso sabi okofie ho no sabi prejudice wo meto say abento afa obibi wari en fie na wo kwa bi so nipa ho na ya ka no eno no eti abese wo ma brand ye mre kakra na say oni nipa ka say Friday now si ne ya say wo ba fie o ma ne nko na ni nyina wo Ghana abrochem na wo Ghana so mra wa ye bese no ke wo bi ka ma me wa daroma ye ma me no bomodin enti na make say tiefo mutie no omu nkogya ba bi nkase nipa so masidi obi esai na na Oforisuo ye metan ena de wo de madu radio su koguma ni mase na no ma ye kɔ no se be pe nko nya dan abete nko fo bibi nhya ne nsam enko ba obi ansa na mawu obi de na samba na obi de che ena de na kogu na ni mase wo de ko radio su koguma ni mase na nko wonya dan okay eti e be se maame wo se friends maame no maame mage meboa maame mage wadaroma owo me mesrew ye beba ho anmre ye kasa wia bie pronom mra na emo nyame yadma ye ne betutu ye nan ne ya ba na de se no ye de ase na mre no abrante mre no mane kakranka ho na omfa mpedan wo de no nsum ne bia we nya mampokum anase kwa usum na one ne manyina ba kwa wo de nsum no enya ne kwan na emo mane mre na ne ho henha ne kakra Oforisuo me da se no okay enipa ntina enipa wo wiase na so so magese enipa ntina nipa wuo Abruatia Oforisuo be mama me na ase na me mama amma abrabo na from enya asem ketwa watimi akobre umoje ni ana nyame aye wadomo a watiti uboremu a wode abepagya dan na siwo na abrantie we senso kwan na wofa so na okotena ho no sebi wanyina ono ankasa ne tumi so ena ebi ofiti prekope kotena ho megidi ye se sheriff so ena enamo a okotena ho na sheriff so sa bre no na wone ma so entem eye kama na obi amane esai obi se sheriff no one ma ntem enhyada nya kama na nsenti no ena kwan bi so no sa na me hu no ama ma so mpese ena ese we se sheriff atene ho de a mo am ode mobile no mo ye den wo fi ase no mi su se eno ka ho bi ena biemu nso no edin na ama kasa obo kire wo mo no anase sheriff ne bo kire no na ye se ye nuanom sremfo edin bi na oba ye obeto asantini wo ho no na ase nani enhyeda enye na me ade ba akofo so etwetwe maso a me mo kasa nyina no me dwure ho na ne se according to kwakuya wote ase no me wose mama ba ya okohu no e wo tech baby a omukohia na ne yire ye aduane ma no ose na ni jeye ya wode ne nsakola abo sister ama ne yire no akoma so nkala akoma nto ne yam ti bibia ba ye kama na eba ne sende na kote ba yira homa mu nti ama na mokese ede re si ya odo na wo ba ya wo nyama wo nom no
afa nneɛma asesa putupuru prɛko pɛsa maintain nneɛma bi ase but ne nyinaa mu no yɛsɛ deɛ wɔde n'adeɛ no wɔde benkum na agye yɛbɛsrɛ ma sɛ nka wɔn ho kwan bi ase nka bi obetu abrante nanso brɛ na wɔde ama no esua nansa pa 3 days notice deɛ mama won sɛ omo yɛ ɔbaatan anase omo yɛ abaatan a wɔn mo hwɛ nkwadaa ka wɔn ho na ɛnɛ nso so kura no nsuo tɔ gidigidi wɔ kumase ase no enti yɛsrɛ wɔ deɛ ɛnsa dansa yɛm yɛ dwa atoa fa kyɛ yɛn nyina yɛsi wɔn anan mu ka ma yɛ na yagye asɛm na fa kyɛ yɛn na ɛma wɔn no enwura fie hɔ na ɔmo ba ne kura mpo na ɛyɛ ma ahomete ne sa akwadaa ne sa abere so ɔnam yɛn na kumase ase no mu nsuo ɛtɔ kakra bi a na gɔta yi sɛ minim ɔmo mpɔtam obi wɔ hɔ a ɛhwɛ na akora akasa bi ɔkɔbɔ atra na nsuo na kɔtwene kɔ anase bibi sa yɛ nim deɛ sɛ wɔama akora ne kɔ ama na wura hɔ anka ɛbɛda na se na mmom yɛsrɛ ne sa ade asa akwadaa ketewa bi kura sɛ kita wɔnom enti yɛsrɛ wada wede fa kyɛ yɛn na agye wɔnom anadwo tena ɔman nyame yɛ adom a wɔkyena da no yankase betutu yɛn nan aba hɔ deɛ wɔka ne fa baabi me no yɛ adwen ebi asu bi ɔmo yi na de obi abɔ ne privacy ana obi ahia ne privacy ebi asɛ de wusi kana sɛ bi wɔ hɔ ɛwɔ fie hɔ a wobɛhu ano watena abɔnten wɔ sheriff sɛ brother baako na no ne deɛ sɛ te saa kwan bi so na ntwa yie yɛsrɛw fa ne nyinaa kyɛ no wɔkyerɛ nyame yɛ adom a yɛmmra hɔ na yɛhu kwan pa ɛbɛfa so a asomdwe bɛbɛwɔ so ɔmo firi fie hɔ mo wakoma tɔɔ yɛ mo a wɔnom bɛfɔ nanso sɛ nansa pa anadwo wei sɛ ɔkasa wotu ɔmo deɛ a ɔbaa papa bi maame a wɔ wadaroma ɛbɛyɛ den kakra de ama yɛn ti no wei de wadaroma ɛnɛ ɔmo ɔba gye wɔ mo ma yɛn nyame yɛ adom a wɔkyena da yɛn nyinaa ɛbɛba hɔ ne yɛn no wabɛtena ase baabi a yɛde hyɛ ɛbɛyɛ no yɛde bɛhyɛ sɛ bɛyɛ a ɛmfiri ntɔma ne nkɔfa asɛm ma wofo so me da ase. Yes sir. Nana ida ase ɔn sɛ sheriff a ɛnam no so ma saa branch kwaku kɔtena fie hɔ no yɛfrɛ no ɔhu sɛ bɛn nsi hunu ano wɔkeka saa sheriff no sɛnyɛ wo a nka papa yi wɔnim fie hɔ no mo enti nka ɛnɛ biribi asi kora no ne sɛ ohia boafoɔ ne adansefo wɔkora na saa ntɔkwa wɔ ewu sheriff no wɔkora na yɛsɛ nka wogyegyina mu wɔkora na yɛsɛ nka akontɔkwa wei uyi papa yi ama wɔn na ade ne kɔtena fie hɔ at the end of the day uyi na ama no wonder nipa tamfo ne fiefoɔ yɛne wo sere kwa sheriff wo pretende asif sɛ wo boa papa yi deɛ wakɔ akɔyɛ no nipa no na ne yɛtie nie menim sɛdeɛ sheriff no n'adwen siɛ no mpo sɛ duru baabi no wo ne efie wura no ɛwɔ issue bimpa sɛsɛ kwaku yi ɛne ne yere a yɛpam wɔ mo ɛne ne manketoa no yɛpam wɔ mo no wo sheriff no sɛbe sadwen papa wɔ wotiri mu a nka abɛdwen ho yie yes nka abɛdwen ho mienu nka bɛ forget asɛm a ne fie wura ne kɔ na wode w'ani ato nkwala nketoa kwaku yi manketoa ɛne ne yere no na nka ne fie wura no akɔtena ase because ɛyɛ wuwu nti ɛna kwaku no wɔ fie hɔ no mo ɛyɛ wuwu nti sheriff na asɛm kɔnkɔda na ɔno ɔntumi ɔmpepa no ho mfiri asɛm wei mu da mamemra efie wura no so efie wura boga antimage wo kwa brochiri a wudi mra so o respect wo momra wo ba Ghana 7 preduasa wo bedin se hu atwere ɛwɔ ɛkwan we so simple sheriff ni introduce kwaku ma wo no ɛna nka wo mpɛsɛ wo ne ne betena wo ba ya na nka pam na na sɛ wo kwantum kra no wo ka kyɛn sɛ nipa sumasi ɛna me bɔ ne din sɛ manya no nti no nipa wi ade ne ba ye no mani firi ho kra ansa na maba wo ne na ba betena aboso miensa ho ɛna wo sɛ wɔyɛ konkonsanni we ni ka asɛm a
wo di nkoma na kwaku na aka kyerɛ Sharif ni ade yes sana aba ni pabwane ni ba kromu a enke de to ene nkokɔ ene pam ni firi hɔ no mo sese osusu se kwaku ye ni pabwane ni enam Sharif na wu ni nya problem ni nti amafuntum bu aba be sai batatwene adwen bia nim na ne nyina mu no wo betimi aye ade a wo susu se wo pɛ ana wakoma wo pɛ ene Ghana mra ne mfa dabi ye de ade a bɛbo ɔman no enya wo individual da na ye ka se mienti a na okeka blofo ena ado na hye mi hwu mu a masa abruche na wo tɔ nsuo mu a wonya adwene wotɔ nsuo mu a enkyerɛ sɛ sɛbe wo yɛ adwene ɛna baabi a wokɔ ye no baabi a wokɔ ye kora no ɛnyɛ saa na ɔmo ti o na sɛ last wo ka sɛ na ye ka sɛ meka sɛ me owusu bɛ me ya meti we me nana na sɛ mema bibini ayɛ me papa mema broni abu me kwasea I'm telling you me owusu mema bibini ayɛ me papa pa no mema broni abu me kwasea emfa so also last one thing say me ka kyerɛ wo sɛ abrofo no omo ba Ghana first no enya China fo ye omo ni nketenkete omo nim sɛ ayi abrofo papa no omo di sika ba nnuane ba enuro ba yes no omo de ba beboa bibifo na wo bibini no wadwen bone no wadwen finti edu ba bi onya chance sɛ okwa broche no na wi show bag im cocaine broni no emodam won ne nyame aye wo enti the American no sɛ maame na adwen sɛ wo tu kwakui wo ma no from efiada to enei enya dwuma da enya na mla ni Ghana asi okay na me pacho nana wadawroma rent form na ka sɛ enipa no wa ma me high dan wa ma uska fine humanitarian grounds wo ba wona na tena boso me miensa enti nese wonye papa utu no pam no sɛ akokɔ for wani to ne market wananim sɛ sika mpo na wunya ne kwan a ɛno kra de sɛ de panin ka ye no me nsoso so me kwa me nsoso so be tuntumi pam no saa akwa uto nsuo ma onya adwene na me da ase abadwafo akasa anuti maame magi oba pa obo me wadawroma ye besre we die kotodwegu fom obi anim sɛ fie no wa wodea ye gye ho akyinyi a enye yie efiri sɛ de na de no odi bonkum na agye mom abrantie nso ne na yere kɔ hɔ yi wo me kafo ani to sɛ wakɔ nsiesie kakra wo fie hɔ eduru baabi wo de nwoma kora ba kafo ani to so wadi wo kyema so kakra ama wo nwoma bia ni hɔ a 7:30 ubetumi aka sɛ ayira anase kwaku ni na yiri afa fo ni to sa kwa nso anuti maame enne no ka ma wo mu na hɔ na wo kyena no yenhwɛ kwampa ye befa so na ema wo mu bre kakra na putupurusem se die ebema wo mu ani ahahan mi wogidie kase pa se Sharif no ena akofa sa de we nyina ba efiri se obi nim de asi wo sekire jamaase ama atwene ana enti Sharif no ye na adwene se woni maame ne nya adwuma biem no ene woni me nya adwuma biem dia wo so na akofa akwaku kire matine na yire baa dia o mo nka ho na ne nko enti maame adawroma ewom sa de nanso so no akwa bi so no mo ntena fie kakra na mo fa nhyehyɛ wo mo ho na wo mo kopɛ edan ne bi wo mo ntumi enka fie ho mesrew wo mo ntumi enka fie ho wo defo ani to yen na boa wo mo saa kwa ne so mesrew a koba ne saa ebeboa ama asetrem aye kama se wo de ebeja obi foforo na ya ma mo ba bosumi mienu bosumi miensa na omo de akopɛ baabi atena enka ebeboa ye ka se de rent art no ebekɔ we mu a
omo ame high die fie ho enti the rent act no beko say ye ma omo brebi na omo mfa enko pedai a enye yie enu ti ma minti na ye de kasabrewo esrew se boa omo ewo saa kwa no so oye ne saa ma ya ka ebeye ye de pa enti abrante unuru fie no ye besa ene ye maame atwetwe nkomo kakra ewo ahoma so se obeboa mo na enwumire mo beda ekina ye besa yada age ene maame magi ababa betena se na yasre kakra ma bebu sume miinu no oso otumi e de ahyehye wo ho kaya ne kwan so a na sharifu no na wani amoamo ye probi de so bo kese abono a sharifu ani amoamo efiri se Ghana ha no ubia wo tribe ubia pepi no opeso ye na dwuma ma no anaso opeso trend fie ma no ebia wankasa asantini enti kwa bi so si wo bodin no wankasa se din no enye asi yemfa ne saa ti ko akoma to yem ye ne antema gi bedin komo na wa mam bebo sumi mienu bi na wakope baby ene oyire no akotena wate Dimpa Natural Health Clinic. Dimpa Natural Health Clinic. Na Dimpa Natural Health Clinic. Osase ena otuo. Na Dimpa ba ye no. Ejuma wa ye no. Efiem pinu ene aduenu baako. Efiem pinu ene aduenu mienu. Dimpa agye abasobode e kire se. Osase de onukuto ena Ghana mamu ha. Asante mamu ha wagye ato ne ho so na otu ase. Amanfo dodo no a ena edi adanse se Dimpa ba ye waboa won ye papa ama onsa na edokru wo mo no onsa atena wo mo so emfie pii no Dimpa atumi abetu ase ede ama wo mo a wo ma wo mo mo piafo na Dimpa se meka che on anwumire se onsa bia baby bia beko na yedo be fa mfidiem se yese onsa nko ade enkakamenko dia Dimpa Natural Health Clinic ena mekamfo na mede amao yeko Dimpa ho na Osei bia ayeye no yeko na yenkotu ase na eduru ba bia nipa no unipadua mu no eduru ba bia na wo yafuru no emudwa o yie papa eduru ba bia na musu etutu okokoso eye wo ja wachiri kasa wachiri bramo utidwa wo gaga Dimpa Natural Health Clinic se anwumire bema wasonte se ekoba ne sa onsanka ye enubino no se otise oti edwa wo gaga emfa no tra sa se oti yo ya na ko pepara bi nom debi yeko Dimpa Natural Health Clinic na eye ulcer no na ebon kaye esa no say ye peptic ulcer gastric ulcer and as a H pylori eye ulcer na di akase ni nyina bia Dimpa Natural Health Clinic onukuto na ebetumi etu ase na wode amount say would wani hrem e wo Dimpa Natural Health Clinic wo detox machine no e wo sa detox machine no ena eboa na ayi wo humfi enyina da afri ho de amawo eno eso afri ho a blood circulation machine no ugina so ama moja no tumi adiafusane a enya asem keto akra na masache no de tram na otramu a na ne wachi no ebeje giga Dimpa nko a ena ebetumi ayewoi ede amawo na se ka osapa dia agise Dimpa nko a ena ni din no edikaya asante mamu Ghana mamu en ewiase afo na nyina brochirefo ji omunura okọ na se omo package a papa yakọ the chamso we last hours abrosana so second floor ho en Dimpa Natural Health Clinic wo enkane mensia health insurance ho no ena na brosanim ena na wo enum ena Dimpa Natural Health Clinic odi ni juma ewo the chamso we last hours second floor yakọ Dimpa Natural Health Clinic ni yakoji ya yarisa every ulcer so na ye ho entumi entoye kama pa Jeffrey Dimpa Natural Health Clinic ewo ahomatufo iso 0245 118 434 0245 118 434 and 0246 744 744 0246 744 744 21st Clinic the sciatica expert 21st Clinic the sciatica expert na 21st Clinic no wono na wiase abasobode a wagye
Ghana haba so body awagye no se sa asiatica no yade na so sisi na fa osirem ona kokoma kosi unase no eduru babia to siatica ebetumi amwa kadem empempi womanfo bebre nu ataka se wo akoto abuoyi na water closet kura so wotena so abuoyi na sa asiatica no hweye ekwanye do befa so no enya asem keto akura na 21st clinic se me mount ase ya de bibre bia de free trisu kosu nase yefa enko 21st clinic na yekosa ye ho yade laboratory scan ni efidia hodo pinu a na ye de wo fam ewo 21st clinic na enwoma konkai ede ama ho ne wakoje wa yaresa enyina da ewo ho 15 branches na ewo omam ha odi djuma enya asem 21st clinic na sabre mekanfo na media ma na kumasi ade ehwa overseas woni Alpha Radio no ene bo wo boase enkran wo ho dometema kaso wo ho takwa de kofodua wo ho enkokko sunwani brekum wanchi tachi man kranza wo ho na odi wani etrem e wo go so debi so dwabo so a hey 21st clinic edi djuma oti djuma papa otu omanfo ya de ase na omanfo dodo no a na ebo 21st clinic abaso se wo ba ye wo mo no more piafo waba ama amanfo siatica yade no watu ase ama omu deku yevro 21st clinic wa homatofo so 0540 311 311 0540 311 311 Odi4 Samuel Prayer and Counseling Center. Odi4 Samuel Prayer and Counseling Center. Eweye brem Odi4 ba kope en wo be piem ewo bibimam ha. Na bibimam ha de Ghana no be pie ye. Na Ghana no de bonya ba bia ntena eya santemam kropom kumase. Ejaba family house na mensia he boboa no Odi4 Samuel odi ni djuma na Odi4 Samuel se menka che o se wo chena se ejakokona so chena na ejakokona so no eye krupo twadi ampo ba se yadom na ama sa aniwa no na sa aniwa no de ode hwehum nsem kwa na hwehum nsem kwa de a eye Odi4 Samuel na mekamfo na me ama na anwumire efri se Odi4 Samuel se menka cho se ade bia ye hwehum asem na wo ye kunuma me onye ji obi kunu ana obi yirema me onye Odi4 Samuel se eye ka promise and faith no be dia to so ana enim guase na eba wo so ententan ya chekere wo yade kwankro na abeto wo so ye court asem we dia wudi bem na so tanchia pese hawo omanfo pese odi tiawo emi edokoto afiase Odi4 Samuel se bra spiritual manager wo twa akwantusema ye bisi basa awade ho ye dia mawo afra se twa mu oba be ma bi anto se kra no afrew enso waye desperate se wade na so be ma be na efrew ye Ghana memu ade oba de ontimi kwose be ma pe odabi age se be ma na be ka kirew efri se krama ntimi chinchin kope dompe ena krama na kope dompe enye dompe na kope krama enu nti se eya wade ensem ko ade a oba wo se be ma be ware wo ewo se be ma be yo ho ade ofie eye ni monyam sepa ankoba ne sade a age so Odi4 Samuel agis Odi4 Samuel ne bem anya sa enye yi eye adwuma sam ana adwuma ne de ma akura promotion unnya bi wo ba awo ho ye de amawo agis Odi4 Samuel efri se onkuma afo odidi watem wo se afi wo ma aboso memiensa enkosi April ofosu obosome no wantumi amfafura ye beje nwa be ma afri nsem eye ade o maka ma oyam hyehye ye ko Odi4 Samuel ho bibia ebetwa tia ama uso wafafuro na wawo ede ahye krupo twedi apon ba se yadom anwumire na yenka nkire ubiem se ejakokko na so ewo mansia hen bobo ano ejaba family house na wafom kwan dia yefra wa homatufo so 0504 588454 0504 588454 and 0265 441995 0265 441995 and 0578 405519 0578 405519
Yako di for Samuel ewo mensia hemboboa no na yade bia da enkonua bia den edaye so no yako akwankyere mu omre na utifo Samuel ontumi ensa yade emfa emayen na enwoma enkonkai de oba no anya atrase de oba no anya atrase oba pa mema wakwa aba ya eja empom te say nyame ado ofri hin na bae me pa cho me fi Abepo highways Abepo highways me pa cha no okay di asem na ade aba say Asem Mpe Nipa yemwa o me pa cho me yenzemani me fi Christian ye frame Esther na be man so ya Asante no fi Asante be kwa na adwuma bi ba ye kurom ho na obeye bi to obeye bi no hu na Osei Mpe to Osei Mpe na okohu mabusuafo na otu metinsa ma mabusuafo nti na yete me kurom ho na anyisem bae nti nyisem bae na ode me ebe chire na busuafo se menye na mabusuafo eje metum nti ye ho na ka kire me so kwa koto plot okwakoto kai na mgache nse why you ho ade mba cho otu metinsa mabusuafo okay obo okoko me pa cha okay aha nti wakache me so akwakoto kai na mbisa nse na ka na akwakoto no woni mutwia na na osi da bi woni mutwia na mse se woni mutwi de ende ka na akwakoto de emmoa nti fa akwakoto plot na akwakoto plot ni plot na akwakoto nso akwakoto adwuma no wo ho we ye no na wo service ka nti yeyiwa usika na yebe yiwo na wo de aka ho na wa hya ase de ato foundation na osi yo nti okọ oba ni krom kumase na okọ de ko to oba panim se opeso okọtọ ka na papa no ka che ne se ka na akọtọ ndi embo nti fa to plot na okọtọ plot nti ye bae no na mde na menyimti na aka kakra mawo nti tam na omukwa kwotwa bros ne de mankobi na mu twa foundation so de mankobi ba de aka no tam na ye soa ye started na no me konsuo me soa bros me soa mota me nua aduane de oye ni bi oye bia ye de oye bia me ye bi me ni na ye nti da ko mo ho na kan so be ma biska amma ton ade na am see you nti obisa me se de na beton na am se beton fosu nti o ma me 30 million se me fan to fosu nti first one am try de ko yi second one de ya kese nti e kaka kra bai na o ka che me se fosu na me ton de me bele ewia no so se sa de a obo me tu kwa na onim obi wo ho a wakobi aba nti o me tu kwa nti sa scan na ye de bi ye passport na ye de bi ye birth cert sa scan bi na okunu so obema watu kwan na fosu ndi emmoa efiri se waboka na akwantu na beboa akwantu na beboa entimu ye passport na ye dai ye passport na ye sa ye birth cert na ye sa this scan bi na ko ye medicals nti ye ko ye passport na passport be ye 4 months passport na mada na de di manim abo amatu kwanse owo ni sofo bi wo ho no odu kokuru be so o se kuro ne de Kurdistan okay nti na passport ma da na o ka che mi kunu se owo ni sofo bi wo ha obetimi aboa na ma passport na ba na mbisa anse be bia ye ko na ho ne ye sofo ana se ye bosom so o so onu de woni nti ahomache me da ho no nya no me se be bia o kan no me kwa na me se mbekọ nti me ko na o choro bra ne number no ma me na o ma mi ska se me kwa me mfre bra nti mko shia bra no wo fodu na kuro na ye ko so na kuro ndi me nim hodi na ye ko nti ye ko ho na papa mbisa ye se ya ma ne na o ka che nse ma ye passport ba ye 4 months na mko na ho ye hen no ye sofo ana no ye den ye ko ho ne ye bosom yakwa na nipa bebre etete anim ho mtim de ko du ho na minse sofo bia o ye cancer nti wo yi wura mu anu opie na aboduku na wo ye wurum na opie sa ye ko duru ho na eti amane no o se ye nko nsuyo so nti nsuyo so etu wura dem ho na dem ho te sei ye wura ho no so ye ho nkire se o ye o start ya adwuma na obo nyamedi yakopo di na o de ye adwuma no nti bra ne bisa na obo na mane wi o ka me ne se wura ho no twa ho mfo ni kire edem ho de anwoma na wo ho nyoma na wo ho aye abibiduro na esisi ho na ede na hu se ye bosom so nti ye kwa ye no ka kire nse ye nko nsuom nti nsuo na ye kom se nsuo na ho na ye bosom so nti omototo kosu ya na moje nkokọ wo ho aha nti ye kwa ho na papa no de owo nsuo so bisa nse ya mane na bra ne bo amane se ya ye passport be ye 4 months na passport na mada nti oba so oboaye na se passport no ba aseda be na ye de be man na mka kire nsem so ho de na me ho nyame no nukwe mko bi so da
nti ekodu ho obisa me say na say na ehu abom e na me say 5 million nti 5 million e ho na me frɛ me kun na me ka kyerɛ say papa ne say passport oba boya me na ba na so oba nko ade a obeje 5 million na osi wi na say obeboa nko ade ama na ba de a ɛnde sɛ wo ni sika kora obosi akora obɛbɔ ama yakɔda asen nti ye wo mu ana da ko ko adwuma ba ya oba wo se oba mu ko duru suo ni so no na mo kopɛ mua o enti eduru suo no ɛde ne de na wo ye ya e ma wo hye sa abɔ no ɛde ne de no obisa me se ba cho obisa me se passport no ba aseda be na ye de ba na ase utie ukoduru suo no so no wo se no mu tukosua ye twa nkokɔ wo ye dai se ye tama ye kɔ ho na papa ne ka che se ye be tokosua na shinap nti sa kosua ne shinap ne kɔ nti obo ye din na obo papa kosua na ogu shinap no e wo nsuo ne ho mpachan to obo odin wo nsuo ne ho mpachan obo mi di wo okunu de wa nkobi da bi me ne bla na wodi men mama ye no oh to aso na obo ye din na waka je se oba se da be na ye de be man na me frɛ me kun ka je se maka 5 million na on ka je me se papa ne be boa ma passport na ba nko ade a 5 million de so oni ska kra owo bosi akra obe wa kɔbɔ ama mako das na msu nti ye wo mu na da kro kɔ adwuma ba ye na waka je me se passport na ba na bla na asend ama nti me hwɛ e wo ni phone so o de kyerɛ ma me hu se passport na ba passport na ba first kama me kɔ das na wo se wo ni ska first kama me kɔ das ya wo se wo ni ska na msa na wo ni ska sese adentra makoya ade na first kama me kɔ das na wo se wo ni ska na wo ni pa bɔ ni wo pɛ sɛ wo kumia na nti man na me ka sa na o yi ni sa de bɔ ma so o yi ni sa de bɔ ma so sa de o bɔ ma so de me nu ko menti me ammo ni bi me so mama me busan fama na se ni se nti ye wo mu na da ko wo ho no ka kyerɛ me se o ma me se o mra ne kurom wo kokotoro nti okɔ ba ye na bisa ne se o kra me na me se yo mate nti okɔ ba ye na bisa ne se akwa aba na ma ne so na o ka kyerɛ me se ba bia okɔ ye de ma menye ma adwon se mbe bisa na ma menye ma adwon se nkoma o ne o ma me kodie no o be ka kyerɛ na me se ade wakɔ ba bia ba na se me bisa wa akwa aba ma ne a o se ma menye ma adwon se ba bia okɔ ye no o be ka kyerɛ wan kan kyerɛ me ti fi sada me bisa na asɛm a onfi me menu aduane a oni na me se ana ba bia okɔ ye no me ho asɛm na me kɔ kan ya na onfi me nti da ko me da ho na wonya na me se so le tena ase nti me so le tena ase no na obisa me se Esther na me se yes o se wo ye baifo ana na me se ade ntina obisa me se anadwo da so no onya ne o be ye ahmache be ye 4 ahmache be ye 4 no onya ne okay na obisa me se Esther wo ye baifo ana ma ko baby na baby amkoye nipa ne se wo ye baifo na wo ye baifo wo sa wani wo ye bad luck na wo pa me hu nipa efiri mo pese o baby be ba mo na am se anase asem be na wo bisa me wo se se me papa na ka ye se me ye baifo de ne de wo sha se afa oba na me de ntumi en control no ana me ntumi enso na laugh na ye de o mame wo mi o mame ware miensa nti saa miensa na o mame ware ono so be ware miensa amana tra nti ampa so o de kan ne oba ba ko awo ono so se ya o ye ya oni oba ne ntemu ate ene wa be hu mi ene wa fa me nso ene oni me oba ko ene se ya kasa se ya ene wa sa ko fa oba wo na wa ko fa no so se oba no o ko school na minim school a oba kro na ekọ na se minim kunu wo adamu a ebi wo ha ono na flag again ebi wo ha oba na flag otumi no oba ne di odo sa Abraham medaho odo no e wo phone so enkomo be na bi wo ha wote ebi wo ha ono ne di odo ete se wo ho te se mbeba ho se ni se de nkomo odo nkomo ono ne di omo ko se wi a chi last ne ye I love you no waka I love you na che se e yo odo nkomo ankasa eti ekoba ne sa na ete wakoma ha mo ko kan na obo me mkoka na obo nti da akubidi enti nkomo etwa to no kasa be na ate oka I love you waka I love you no odeda ha no waka no aye ekoba ne sa wo de wo ma ho kra me de fiti so ye o start so ye sade ndi o ma me ho oka I love you na o ma me ho nti so o ye da obeda mpa no so won se ma beda no wasore mpa no so akoda konwa no wasore fi mpa no mu akoda konwa wabo abusuafo amane ba cho ma bo de ekwoso nya ma bo mabusuafo o mo se sei ena abusuafo e ka che ne se sa dia so ohwehwe no o se de wontimi won ne ntena bi na mabusuafo e me fa me ena mabusuafo se sa dia bo hye na wa mama ko hye no o ma me ko yi bo hye no na o fa me mra o si oni ska bia o de be
odu be ko yi bo chi bia na on de se de wa fa nyame nti nya de ni sika ebe ko bosom so e no mo se sa de a mamiska mamla usi wuniska na se mabusanfo a me famia mete wo sa na obeyi na ono ada so no ebe be yi ni niam a afidam ho akọ anase ebia obeyi niam a e de asi awonte akọ bronya nso okra me so okoye adwuma wo on na nafo koye adwuma wo ba bia ba e na okra me satam so na wodi kan abo me wodi kan abo no ne oba no e ye kọ e na mbete e na msepoku ye nipa bo ni papa me no tran ye bo ni be na me de ayo ena mise wi ni pa boyo udini nti oba na wakofa ni nti na wo yesa me kan say na start say obo me ba no kra wo obo me say obo me ogina ni me tugo so dem ho bla me ba no abo na ma show bla me ba no abo na ma show bla me ba no abo na ma show ena mo ye boss ring danim mini me ne wo dem ena so minum e ko tale dan o mia minum sa kafra insu wadi mia kafra oba no ajani sun enuti yenko computer so adwedie emra ajani sun enuti no sabre yenko computer so adwedie emra o de me ko tare dan no eno mia mini so omia mini musa wa hu se ma ye mele no ena o de bie na o se sa dan no papers no and also society than people so no or the p quiet kafra and no sister people no the p we so how yes and so many akora so ska bia ope bi wo ha akora no mo canteen no mo fi no e canteen mo fi ni e bo nti ade bia mo tu ya 12 cities nti okwasa e bia 100 cities a no ya to nti 100 cities no be ya to mi ko tu ya akora no e bia mi tu ya week ya 60 cities na aka 40 cities nti 40 cities na be kan me de o say me di me yem to me di ma me kafra wate kafra home kakra na asem no awreho papa oh eduru ba bia mema no bi di omo ye no oba no mpenu a fa no koma na busuafo na daya modem mode boss ring obo baba we nu ahwe ho obo no ahwe ho so de bra na ka bema de wabasa ene oba basa nyepe obo no wu ya mame entisesi ano bema na busuafo no omu nyina se omu jawa ware ana nti asem ne ba se na mabusuafo e ka kire bema ne se omo friend se omo pese omo ba ha ne ye cancel no bema na e ka kire mo fa friend no e no ka kire so omo pese omo ba ha na ye cancel o ka kire mo fa se otu kwan na mo fa se otu kwan o kwan wo so ne be o kwade wonni na mo fa se afi na wo kwadu wo ha kire se mo fa se no ntena ho na won tetia na wo so ne otu kwan na be o kwade wonni me da obeba say o ka so won tu kwan no o krom ha na mo fa ka jem say the boy ne ye ne nya nti me nko na abusuafo na me ko bo o mane nti me ko ho na me ko bo mo amane na o ma me say fiti say me ne time de sa asemi de me kan bi da nti sa de o mbe frɛ mo ba no abisa no nti o ma me say sa da na me ba me kokwasi ada nti na nwumre na eti say sia me ne wo kasai akosi sai nti tesi wa mama busanfo am cancer nti ono so sesi de ntimi ane mentena bi sesi a he na wote sesi a men nete ablepo sesi ya dadan de wotum opa be da ho pa won na ho okay yani abrantie no atwetwe komo chief producer ene na atwetwe komo na sedi abrantie no so e kire ne nsem no kwamra meka ono so ewu bi ka anya asem ketwa enu ti ye bewe se nsemu a chief producer ene abrantie no ekeka ye no ye kire bi gumpa waso a ye hwe na yabo ede ama ye tiefo Bema odine de say FM Poku Samo Poku Kasadin asemu a were ne kan say na aka fa mpacho Kasadin mpacho den asem de na efa passport na o ma ne ko bosom so a sese on saka passport na oba no promise say ne sa passport ne ba obi tua 5 million no asem be ndie ba de na anim fa ho fa no ko bosom so port of correction fa no ko bosom so agent ne say o won sofo
or didn't beko na koye asori agent ben efena Mike oh yeah they didn't pay too kwan e ba cho an me hu so net ba obi na me hu no say net kwan di tu kwan enti o kodru wi no be fere ka che me say boso na me say wa kodru na boso so dia ne o kodru wi no ko ho wi ko na di wi no ka che me say boso na ko me wan so me say agent no wo na wo ma ne hu agent no nyesa me ba cho an agent me na ma ne hu ne agent ne ka say womla na woni no nko baabi baye o se ne ko sofo ne sofo at the end of the day na boso yes nti o ni ko du yi do ba o ka che me say boso so Sompa 93.1 passport dey so bosom so no kwen na adi nyire ti bosom so no a okoye no passport no saba e ba cho aba na oyire ka se obaba be da so 5 million enye sa ade ne be ha oyire eno so ho asem ti what is kana mana akwa bosom na se David me minister o se majuma nyina se minister ese oniska nti bosom ne ndi oyire ni nyana ba jo se me fa ne ko bosom so na se wona ada le chene se me de ne o ka che me se sofo o ka che me se bosom so aga me ka me mane ko wana ka che se sofo Mike no na ka che me se enti Mike na ada wo ne oyire enye sa bi sana me fa ne sana ko enti se ne oyire nye bone bia ba jo se sa jo oyire nye bone bia se Mike ne de ko ono ko du ye se ne ka on filiso ko be ya so butimi atene so butimi enchu so ade ma so chinchina ko bosom so e bi ade o mele nye ho enti wo so ko mpaibo ade nti na wo ko bosom so se passport na ba bosom no so da oyire ka on ena oba no so wona oyire no no ana se wafa no ane ne tie bosom ni nkuna na ade ba na e be ya fa ho ese minister me ka chenye on the family say omo emwa mu fa se ska no e ma no na echi minister na de be ma no sana me kan achire wo but maybe so say maybe so ni bi wo ho no na che say bosom ni nkuno okay oba na ye complain say otu kwan say okwa ye adwuma later no ba no e ma pencil de tu eni echi e na wo de ba no kre o pencil de o bo ameta waso na ye da tu pencil me nye so me man ko ba bia ho man ko ba bia me ko ye adwuma man ko ba bia me ntumi na ko tena ba so David bin ko tena ba so se de jam ko me free ko tena ba so David enya no kre maybe sa oba mo ware na se mo jai ono na ese obako ma me o frɛ o ma me se chinchina ma me fa no ko ma me frɛ me se sika me ni bi ntina e ma so up to na bia odan wa me wo sika de ya o ma me frɛ me threat me kan se me bibi o frɛ me no threat me ne wo fa se me ko tinyina bi we se me bibi ba me no me ka chom se o muntimi nya hwe o me life o muntimi nya o nya oba no wo fa se wo be ma ne wo fa o threat me ne ma me nya mo threat me se wo be ma be wu you know Mohammed tumi ka kire me say mi hwi na me akora mi hwi pa oba na mu nzo ote tumi ka kire me say ye so afenya me nti owie na nti susu say e de ba din ene ba ya wase e keka sansem we cho se starting na ntisa e den na starting na ntisa oba na koma e di sa issue we nyina ba okay oba no na di issue we nyina ba asem we e ya asem bi anu oden efi se wo de ko hunhum wiase a ni kun se won suma na yiri se won ko bosom so na ye sofo agent ne se ne sofo agent so wa branti o na anim agent enu ti se wo mo ko gina nsuo bi ho na baba wa ko gina ho ne akanche atutu kosu a ne enkoda se kwai bi so no ababa wa we ne kra akwa ko di nsuo ne ho sunsum mu no enu ti abrantie no yebehia na hachna se obey no wonpe no a wonko sanu famfiri suo no no wonfa ne koma na busuafo enu ti nyame ya adom ochena abrantie no yebehia no osu kunu ya fra ne sai kwabena poku wonu ni nyina na wa abrepo ho wo firi be kwa kuro be so kokotoro eho no wo eho na ne maame sufie no ke enu ti kwabena poku kokotoro wo chena da e chena da se wa ma yenim kwanye do be fa so efiri se untumi mfa wo bia baba wan kogina suo ho ti ye besre se chena no
bra tia omra samoa ofo so mena nti case we me susu said the waka no ye fashion fridge because nsem wo ababa we na sem a wokan ye boy no wo say friend say I was abrochi na ho so oko de bia e kasa asem se o ka se enkodofu o sankole anka wonko o se passport na ko gina ho so ti ase nka onye bone so wo bo awukuno brante ni wontie ni yi pa se eso mokoda asese titi sika se 5 million 5 million na akukọ baako snap kwa de mo bi da fie na akukọ baako so ne bo nye de me bo se pot de ya yekun de ya nkwan me bo efie de o ne kwampo de mesanya bia ma so 5 million no de wo mu nya ne se betima jeje to ne adi wachi na ya dai fi na akọ be poso akọfa akọkọ aba akukọ ne nto bi wa ne wakọ akọda ase joso kwa nkukọ joso bebre ho me kwa nkukọ pot ai afie nkukọ kwa metima nya bia ma obi be chembi why ne ya pe be sia ka ho 5 million ne ya koyi wa firim uwi a ne ya ma kwa na so wabɔ ne dua so what ya say tie da me ka cho no mu ha dwe dodo ono cross ya mpa mu ha dwe o me se na nipa ba wi ase na mema ne ade na aba na petrol ho ka na ewisu no tie ne de bia cha video so ya ka cha se be ma na ni muntum sa so cha be ba wa cha wa ma ne kaka bibi nche no be ma wo hwe na utim se we wo so mu no obo be ma ono gina dem na obo bawo wuti wai ba ma we so mu bobaw kwa kumiza asene ya chena da bia ya kasa asem ofo so ya na ahomti o miza asene ya chena ofo so man fansia abrotia ofo so be ma aya asem ma hwe amfansu onwuna ngusu a actually Bobby said yes he was so that am in that form wo hwa brand here said the wesi amuna nanimu na ne bufu ebe hadwin obeye wo mombufu ana ade bi o wo ebenya no mo toto no betimi atoto abo nyina ade abobo uti wo hwe nanimu asana esite na eme ya so de poku nyaka ze no ne madakam di ba ko de poku ya eze eme ya na obo so beba ababa wa sane ma me ka kire na poku se oya akwada ekwan bi so no odika bebi a abrewatia se otifom na se ne to ebom enetie mu na wo kwotena onyina nkomo kura bebi a oto nani a obehu no wuti onyina nkomo ho a wani na enduru okay de enti oka ya se nsuo so na wo mo koye no okase wo ya akora nsuo ni kase wo di ababa wa nya obefa ababa wa no so frifie enti kwan bi so mbe holding responsible ewo bibi ebeto abaye enti se ma me ne kase poku ya akora wa kwan bi so amene ne ye na nyame ya domo a okira ye se ye kono ma krom a ye mpre ye ho enyi prebu a kwan mu enti no ye fancy ase no ye fansha fridge na me ya adoma wo kina da ba bia wo se ye de 5 be ye no ye de be fa ne ade to mi za ase ne de ama no kanta kranka yes sir men kasa yenko emphasem we ho men kire ma adwene kire wa adwene kama ni etie ni on se empanifo kasa no etu ntwada se konfo boni a watren yarefo ho ama konfo pa abesa ne yare no yenyinim ababa we on na asem no nyina beko na baba be wie se wone abrantie no aye japare kakra na ne etie ne se wo ye bema wo start ablabo no a eye na wo ne ma bi nko yie ahofe kwa no ya na ho hyeda nyefe bema wo start ablabo no du ba bi ahofe no kwa wo fom wo bo bere du ba bi afi na wo hyehye me de me picture bi be send o sa atama na me wale no na masum matuntom ti se bi wo twen a wo fi amango ayikwa ya ase ene nti sa enne no bema no nim se ne nsa su na chi adware enti na oye oba ne sa wo buru oba no okay na ka sabe mpredua wo na wo se wo be boa ma ye de oba ye tukwan passport ma nka ye bo so masem ena obey wakọ ho no mo se bo so mu ida oba yi ka eni ade se na busuafo minim obey yi de but time se nyese no te nyese no te na se ye huma ema hu nipa oye tiatia unim ena ni hu nipa enka eye na ne so ate a wawinhwa ya unim obey na sumunjo no na oba ko situation mu a be ma wo ne tie wuni nipa ya twa be ma no kira wada ma me de ma no sie no ya twa be ma no wo ka se bi se obey wo ja na life ma no unim oba ko situation mu a wo be ma wuni nipa se wo ye den
wotwe ne free mu na aka kyem se na busuafo na onim se na busuafo na akokɔfa no okay wada roma me fancy esi ya eno ti be ma kwabra poku nyame adom ɔkyena ye twɛw na se wa ma ye Asem Mpe Nipa ye behwɛ se 5 million no snap no akokɔ no ye bekɔ akogya baba wa we nsu ni so na wakoyi ni ho afirim woyi ni firim wa ye beka wa hyem wo na asoma no ma ne kɔye ha ade na du bia bia mugu mema ani mu asesa Abe Herbal Clinic Dr. Sompa Dr. Sagro Dr. Professor B hey na Abe Herbal Clinic no ayaresa mami we wonsa any di amanfo ebo no enya asem ketwa kra na mami abe say ade a wono de ontumi enkwati se obeyi nyame afiri ho na wasa yade debi enu ti anopa bia wo bompa ye ansa no de na adura kan na krupo twedi aponam na adom so efa ma minsa so esa manfo mpempem yade emma woje ho akatua no de na ase ma krupo twedi apon enu ti na do amanfo do no afriend the sickle cells doctor eno Dr. B ni di ba kono no sickle cells doctor if you say sickle cells no bia ne no aduro sanya Dr. B yade do ko fa no aduro we Dr. B nko a yeni aduaba no na yemfa na hawai no ensa yade Dr. B zimeka Jose nipa benya wa na free yade o enu tibra no tu yade na se emfa ma ho fibroid na daw yamu dia Dr. B so mo aduro anom fibroid no enane na wo ma yemfa se kan kutwa ne yi fibroid no debi wo mo aduro anom na fibroid na nane na empokura fibroid no ebeyi se ho amwo se Dr. Professor B wo no hepatitis B na diabetes epilepsy no na mini akoda ihwe fom egu wanimu ase enam san yade bia yefia ni nkyerem ewo Dr. Professor B wo bema odwunso gu shu so eno any prostate no yekọ Dr. B ho yekọ se ho yade ewo tanoso apatrapa eho na Dr. B waye krado na wonsam pempem yade na odimu na ase emakropo twedi apon yefra Dr. Professor B wo homa trufo so 0243 345392 0243 345392 and 0506 460208 0506 460208 tano so apatrapa eho na Dr. Professor B wo yekọ ne yekọ sa ye ho yade efri se enipa benya wa na efri yade Dr. B say o madansani nyaw dabiada yekọ ne yekọ je dura no nam ewo Abe Herbal Clinic Silent Night Guest House and Event Center yekọ ye di abrochira bagana abrochire ne ye di abagana no kodam papa so dasumnya so na kata bia nkoche bebi ye enkroso ni so nkroso no wanhwe ye obati bia ko na sala na gasa so se wo mamanfo adana ho na nyoma konkan umpewi na apede wo bedanya ne na breakfast na ye ready na wunum team pampa nom kusua shem enyoma be konkai edi amount environment ne ye kama party no engagement ne adore na Selena Guest House ho na betumi adi sa adwuma no ye ko weekend bi live band ne di atwago local and continental dishes aduane papa fie and Selena Guest House ye ko ne ko di ni enom sa ene ye ni entumi enye all work and no play make jack a door boy ye ko Sunday bi ko di fufuo ni mutuo na live band no edi atwago enam Sompa FM no so yenko nyankyere ne ase akwante poso IPT na michire otra police for no junction no Silent Niggas so nyemini yefro wo wa homa trufo so 0596 103 338 0596 103 338 and 0540 942 916 0540 942 916 na nyoma enko kaima apparativo se brei apparativo kidney problem diabetes ya no apparativo man no apparativo akola na fura ya toto wono apparativo apparativo he ko yiri pa ka jam Italy memro freu
ko ye Italy broni na wo hwe se the 20 city a o man for so to operative otimi di hihye obotrom eno na ye o mo fe no yenko ne yenko to operative obema wodi di awie okokoso eye oya wanyini okoko ye oya ye no operative abra wodi di awie ba bia to nsa tu nsa wo man Ghana biada okọ a ubenya biato FA Masters Limited Obajo Sanjo Akwanteposo Pupuni Mantem Krupom Enkran Accra Girls Hwa Pick Farm ho na mechre we yenkonya koto operativo na yemfa eni adwuma se yekumasi hanko ade a fa pen paper natural number we wate 0553 947447 0553 947447 ana 0543 385271 yakoto operativo na yemfa eni adwuma 0551 931 931 0551 931 931 0548 931 931 0548 931 931 yani afrafo enso entwetwe komo kakra efa abrantia wono ekohan ekotra obi fie ye no na yenka na maame no na dawroma asundue kwaso maame no ma abrantia na break kakra na wonfa enpe edan no bi bebesere na metutu motuo yesrem abedi eboko adwobreo 0551 931 931 hello Panipa udi opamfo ina no checha ya jeso dada ye bre no yenko ye ni ye bre no ya no kre we dey just refer me ma kana oni ntumuna oma na be mo so ni na ko mo fe empake o mo sa pe hello 0551 931 931 0551 931 931 0548 931 931 hello Pani Paudi baby afrefri ya monitor yeah hello ya monitor wadaroma yeah I want to mpesa bikasa program no okay na me na owabuchi na papa no ewo di fie no papa sometimes the case in the bar curable then that yes in and person bisa mo panelist in the studio person say so na me na brent no say abrent no no the better if you on passport to go and to we jai on near trouble to abrent no maybe this oja abrent no to ho abrent no so na dey je lebu ma me no fine Sompa 93 abrent no with the few on ma me no ko go ni be shiri oni mo bia on me fine because edu be go ho do ma Asem Mpe Nipa bakasa me pene ebi ana ya me say eye ti won bu abente so botumi apadan mo ma mo pedi man na so bi embra wo wo sefe ma me ko na ho no bi ko kumba me tu fie ho no ma pani ni wo oni mo bi pani yanka no sa yes say me ma di jana me so me che me che me smart data okay mo kasa ma me ni mbo mo di for contribute to okay yasem nyina ne se enesika ho odin ahokyere wo ho enti so ma brante ne break akra na watimi ade atu afrifie ho ahobrasiem na obi anya asem na yenkeka na obi atinko wura mu se onkoto frem onkoto amaniem enye saa ne yeka no yese maame no ma ne break akra na ko wonfa mpedai ne bi na efiada ebesi nadwo yetuwa Ghana mre bi ankyere saa wadawro masa na yeka no hello Pani Paudi baby afrefri tew Ofosu we dey meeting in district Accra yo na am say Friday na mo ye program be my dey for ya oh debi enko magazine ne afia da twa ye hello me kama me na sam kakra ma me na 0551 931 931 hello Pani Paudi baby afrefri tew yes almost free ejuma ka se kesi yo yeah de munyina mo ka ya na de maya de na de obi ka twa to se na me ne ko nzo be ka ka bro se me abia de wa nya de ni pan ye pe be bia manatna enti ni kwan se o so be ka se mu kura sa se no mo ni pa ko ne bu ye nya de sa okay ye nya de sa yesra ma me no man abrante ne ba bi ntra hello Obapa baby afrefre udin yen konetew
Good evening. Ya jeso dada. Ayo, ya fami opoku mensa. Na mo program ni na me ka bibi kakra. Enu anti ni eche wo. Openi, ya mu ye ne ye. Na wo panelists for no ba ko bi be ye contribution bi. Na ne kasa ye kura. O you see what this is na wo be yem kwasi atam. O na tata wona ma ne abrochire ni. Daddy yan kasa sa. Wo dia ye dia to onim se yan fa sumdie mra. Ba so be kasa tre ma ne se je wo kan mum. Ayi fatafata ma na nkwata se mo a. Enyefe. Na wo bia ekwa wie no na wo ba fom. Oh, okay. Koba ne sadia entwa yi mumfanche. Katrema eduru baabi a etimi watiri yesrewa. Hello. Oba pa baabi a frefre udin yekoyenim ebre no. Mame ya. Okay. Hello. Mame ya mitie o. O ye last caller ye ntentem maye. Aha, ebe ye best. Atamona kan nyina ye mame de choba. Ani ampene fodi kakano. Last analyst no me to wakase ya maye. Yesena. Yebeda se koba no sa yeso de achopa be ma manfo duru ba bi a katrema no watiri sa no na akofa asem foforo enso aba yebeda se yebesre ewo kwa bi so abroti a birthday wish na na yen kan cho bia so wa mane ana so ha wa Asem Mpe Nipa ya wo the mountain no for your numbers ne anu ninkita 0546 883287 and answer 0243 58 another 5878 and 0452 094593 mubia be frebiano ya bejo so na happy birthday every yenua be ma mofi ya wono eye Sompa newsroom online editor wo wade mo no akasa ni nua ba ma me konadu dodo na efre ma me ke owo London abrochi memu ene eye ma me konadu birthday ntino e mo fi se yanka cho so nua ba ene ma pa bi e wo asase we se so bra kwanto yi mu a Yakopon edema wa wakoma so ade ebe ye pepepe de ama wo no onfa sa ade ne nomo ose Yakopon hira ene de ma na ho ode ne kwatenten a ahode ne apomudin wom ena maami ke mo ofise ye fa ema ye nyina so ye ma happy birthday Yakopon hira na oma wo kwatenten mo fi nua ba mpo oni nua ba mo fi die megini di ni nua ba we de ni twotwo mutwo ni nua ba pa no ni boja ni nua ba Kenaland fo abelande Kenaland asani abeso de na ye sode a Bishop Atwrebo ono ene ye kofa bai ye charismatic Kenaland ministry ono ene de krupo twedia pobasa yadom ensem ede eba sede be ya adasa ebe sakra afri won bonim na dachi ankwama mi no soro hemam omo anya yiraba ye Bishop Atwrebo ena sabre Asem Mpe Nipa ye sode a one Kenaland ministry charismatic Kenaland ministry otre omonasa mwankasa ena otre abrewatia enka chief executive producer madwumadie bema wusu kantan kranka ekoba jasi eboai sa ena na ya mensa brampa ono so eboai oyuko ba kwaku yebo so eye na famu de sa ena obabasi okwo apremu ano na afriye enso eboai ema bibia koso MC afo ema dwumadie koso kama bema pike ono ene chichi fidie no fruma ede ema me kofu bofu mpa bema so ketu ameyi pebre na asa ya Aboagye foso ninti foso me ena metena dwam na media Asem Mpe Nipa ekobosha asase so na yenkoi Bishop Atwrebo ono ene kofa bai Kenaland charismatic Kenaland ministry wona kofa bai okuafo ko adwuma pon sa na badwuma so se wanko pension homigye mu a obehwere wo nkwa Osei Aboagye me ne mapamfo ye ko long time Yaba Sompa enanso aye radepe Oforisuo ni team so abe blessing to ewiaseman ene asanteman ene Sompa atiefuo nyina sabre se afina odi wa video no ato Sompa 93.1 charismatic Kenaland ministry and the upon Mantle Zion ebreno no bomodin se obefre unua na unua nso atimi afre ni nua se ebra aduru so no
ɛyɛ mpaeɛ nti obiara ɛnyane ne frɛ onua ne nyina yɛntimi nsu engu onyame te asefoɔ no so because mpaeɛ etumi adeɛ nyinaa ɛyɛ nti bɔmmɔden sɛ nnɛ wo ne yɛbɛka abom ɛwɔ gyidie kwan so ɛwɔ determination way na yɛabɔ mpaeɛ na menim sɛ onyame a ɔtie mpaeɛ no anwummerɛ yi ɔbɛgye wo so na nneɛma bi anidasoɔ nyinaa sa no Christ ɛba mu a anidasoɔ ɛtumi ɛba. So without wasting my time, let's pray. Reverend Kwateni Mumbai. Yada wasio dimafo ene numre so. Adoma ode abo adom so. De kan sa sedane ayi nka udin. E de dwumade ehye utumi kase anim. E de nu wade himoja anim. Bompaye de gu wiem se ene numre onipa bi a wotie wona wo hwe through social media. Let there be a live transmission in the mighty name of Jesus. We speak to the north, to the south, to the east and west. We break every evil agitation in the mighty name of Jesus. Let the victory banner be lifted and let your people be blessed. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Amen. Erade onshra atiefo nyina. Sabre a ewiase nyina hwe yana na ya okuekon ene na yire venese okueku so etie ye chia omo. Echia men's ministry. One ne vice erade onshra omo. Ana ye chia women ministry and so president Mrs. Victoria Sechere Erade so enshira na yechia vice so Mrs. Abeta Ajiman yechia charismatic Kenala ministry asafo manyina yechia first lady so prophetess Margaret Atrebo Erade onshira mo asafo nkrabata ebi wo faade ebi wo akra so yechia mu nyina ene yebewura empire bomuni abompa na mse Erade a otie empire no Anyway, obey your own training. Now, what we are going to stand upon to pray, and it's a breaking the evil wind. Breaking the evil wind. Say, usi obonifone emframa equine. Breaking the evil wind. And then you be jinaso na ya bompa. And quickly, let's turn our Bible into Job chapter 1. Verse 17 to 19. Job chapter 1, verse 17 to 19. Job chapter 1, verse 17 to 19. Reverend, let's hear Job the word of chapter God. 1, verse 17 to 19. To 19. Let's hear the word of the Lord. And then the empire bonus say, Usi emframa bonia ifri the camp of the enemy equine, breaking the evil wind. Listen to me. Ya emframa bi yo a bo wa brabomwa. Ade a we invested for 20 years ehim ne ko. Job ma we invested through education, through money, through a lot of resources. One win. Emma, one day 7 children they die on the spot. They die instantly because of demonic wind from the wilderness. Jesus. Into a brabom when see demonic wind ekwanya. Adia was bre adia wudi sike wurem ebetimi asay bibia. So tonight we are going to deal about demonic wind. Reverend, let's hear the word of God. Job chapter 1 verse 17. Yes, sir. While he was yet speaking, there came also another and said, the Chaldeans made out their bands and fell upon the camels and have carried them away. Yea, they slain the servant with the edge of the sword, and I only am escaped alone to tell thee. Verse 18. While he was yet speaking, there came also another and said, thy sons and thy servant were eating and drinking wine in their eldest brother's house. Verse 19. And behold, there came a great wind from the wilderness. A great wind from the wilderness. And it did what? And it smote. There came a great wind from the wilderness, and it smote the four corners of the house. The pillars. So the Bible said the wind shake the pillars, and the Bible said the pillar fell off, and all of
of the 7 children die. Say in the name of Jesus. In the name of Jesus. Tonight. Any evil wind. From the camp of hell. Against my life. Against my life. By the virtue of prayer. Let it be suspended. Let it be suspended. Because already Yeshua. And from a boni biara. A side vision. And from a boni biara. Say any swadu. And one naswa the Yesu. The Yesu moja. Somebody lift up your voice.